Ezekiel tidunson. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ, Onipa ba, to abromo ne ka emfato ho nsɛm yi kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Ɔkɔdeɛ kɛseɛ bi, ne ntaban akɛse, ne ntakra tentenatentene, ntakra nwonwran ne homa. Ɔba Lebanon bebu ntwene dunkuna. Ne nkomu mu ban no ɔpaneeɛ, na ɔde kɔɔkɛ na asase bi so. Ɔkɔtɛɛ no abatafo kuro bi mu, na ɔfa asase no so aba bi di kodua a efupa bi mu. Ɔde si nsuo bebree ano, ɔtɛɛ no sɛ nsuno adua. Na efifiri yɛ bube a ɛde naneyɛ a ehwinhwan fam, ma ne man tentene baa ne ho, na ne nhini wɔ n'ase, na ɛyɛ bube, na eyiyi man, na efifɛ ahan. Ɛnso na ɔkɔde kɛseɛ bi wɔ hɔ, ne ntaban akɛse, na ne ntakra bebree. Na hwɛ, bube no firi na kofie a ɔtɛɛ no wɔ mu no mu tentene ne nhini kɔɔ ne fam, na oyiyi ne man kɔɔ ne so, sɛ ɔma ne nsuo. Ɛfupa so ne nsuo bebree ho na wɔtɛɛyɛ, sɛ enyiyi man na ɛnso aba, na enye bube fɛfɛ. Ka sɛ Awurade Nyankopɔn sie ni, ɛbɛyɛ yie. Ɔrentutu ne nhini, na ɔntwitwa n'aba, na atwintwam. Ahahan a ɛfefɛɛyɛ no nyinaa betwintwam, na ɛnyɛ basa kɛseɛ anaa ɛdɔm bebree na wɔde bɛsɔ ne nhini mu atu no. Na hwɛ, watɛ no yi, ɛbɛkyɛ. Bra a ɛpuroyɛ mframa bɛka no, ɛnyɛ kusa na ebekusa. Akɔfie a ɛfifiri soɔ no so na ebetwintwam. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ, ka kyerɛ asowoyɛ fie no sɛ, monhunu adekodi a yɛyɛ. Ka sɛ, hwɛ, Babelhene baa Yerusalem, na ɔbɛfaa emu hene ne emu asafo hene, na wɔde wɔn kɔɔ ne nkyɛn Babel. Na wɔfaa ahenneɛ asefoɔ no mu obi, na wɔne no pamoe, na wɔmaa no kaa no ntam. Na asase no so atumfoɔ no deɛ, ɔfaa wɔn kɔɛ, sɛ ɛnyɛ ahenni a wabrɛ no aseɛ, na ama ne ho soɔ, na woni apam no so, na enyina. Nanso wɔtee n'anim atua so maa n'abɔfoɔ ma ɔkɔɔ Misrim, sɛ ɔma no apɔnkɔ ne ɛdɔm bebree. Ebesi no yie, deɛ wɔyɛ yeinom befiri mu afi, sɛ mete asie yi. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ampara, ɔhene a wosie no hene a wɔn mu ne nsie, na wɔbu n'apam soɔ no tenabea, ne nkyɛn hɔ wɔ Babel, na obewuo. Na ɛnyɛ dɔm kɛseɛ ne asafo bebree na Farao de bedi ama no. Ɛsɛm a ɔbɛto epie na wasisi aban atentene de atwa akra pie agu no. Efiri sɛ wɔn mu ntam no, na obu apam so. Na hwɛ, wadi nse, nanso wayɔ yeinom nyinaa. Ɔremfiri mu mfi. Enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, sɛ mete asie yi, ampa ara, me ntam a wɔamuo ne mapam a wɔbu soɔ no na mede bɛbua ne tifi. Na mede masɛw bɛtrɛ ne so, na wɔyi no me fidie mu, na mede no akɔ Babel. Na fom a wɔfom me no, me ne no bɛgyi wɔ hɔ. Na ne dwanefoɔ a ɛwɔ n'asafo nyinaa mu nyinaa, nkrantaa no na ɔbɛtotɔ. Na wɔn a waka no, ɔbɛbɔ wɔn apete mframa nyinaa mu. Na moahunu sɛ me Awurade na maka. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, me nso mebutwi ne duro a ɛkron no nko na mu bi akɔtɛ. Ne mfifeyɛ mu tire bɛtɛbɛtɛ no bi na mɛpan makodua no bepɔ a ɛkron na ɛwareɛ bi so. Israel bepɔ sonson so na medua, na ebeyiyi man aso aba, na ayɛtwere duro kunini, na nnomaa nyinaa, ntakraboa nyinaa abesisi aseɛ. Ne man enwunu mu na obesisie, na wura mu nnua nyinaa ehunu sɛ me Awurade, na mabrɛ dua banten no aseɛ, na mama dua a ehwehwa fam akron, mama dua mono adwan, na mama dua wuye afefe. Me Awurade na maka, na mayo.